Case number one, Anthony Kwadwo Gyasi, Asɔkɔre, Sɛnkyi, Sɛn, Sɛnkyi, Sɛnkyi. Sɛnkyi ɛna ofiri bae. Wɔn na ɔbɔ ne kora aduru ne babaa, Afie Sapɔmaa, Court! Order in court. Agya Kwadwo, ɛte sɛn? Mpakyɛ, maayɛ. Wobɛyɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, Koran, Abibifo kosua, kasaprɛko, hynapo ne bodua. Krɔɔso ka ho. Deɛn na apɛ? Mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Ɛkɔ The Apostolic Church Ghana. Ah, yo. Apostolic ankasa. Ah, yo, fa nsa to so, nsa nifa no. Bɔ odin, ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Anthony Kwadwo Gyasi. Mede Kwadwo Gyasi nyɛ Anthony. Na ne wɔn atwerɛ Anthony. Ah, ɛyɛ Kwadwo Gyasi. Yo. Saa na mede. Na nea ɔtɔ nipa korɔ ɔtwerɛ Anthony, wobɔ aborɔfo din maa no. Aha. Kevin wabɔ dam ana? Kwadwo Gyasi na na mede mede ayɛ me ID card. Na wɔn na twerɛ Anthony kaa ho. Ah, ne yɛ me nkyerɛ. Ɛgya, bɔ odin, ɛyɛ me Kwadwo Gyasi. Ɛyɛ me Kwadwo Gyasi. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka no. Kure turodoo. Kure turodoo. Mini turo. Mini turo. Nyame boa me. Nyame boa me. Order. Ɛgya Kwadwo, asɛm bɛn na aba? Ma asɛm a aba ne sɛ, mayare stroke. Akɔda gyin ade wɔsi wɔsi gyin nyinaa sisi me so. Me mawo ba ba panin yɛ a me ne na me ne ne maame awo ɔno ama maame no awu. Makɔ akɔyɛ na yie. Mfie nsia ni akwadaa no hwi mu kɔ nkran. Ebie shop ama no yɛ a ɔyɛ n'adwuma wɔ hɔ na bɔefoɔ. Ma Ma nkurɔfoɔ nkakrakakra na aboaboa ba sɛ mɛduro nyinaa sa yɛ a dɔkta no kyerɛ sɛ saa aduro no kora ɔde ama sɛ manom bi dako koraa ɛnyɛ papa ma me nti mpɛ sɛ mebusa me ba no sɛ ɛgye yɛka sɛ obi awo ahwɛ ne ba a ɛnyɛ awoɔ ne awoɔ wo ba no wowoo no no wohwɛɛ ne sɛe ma mahwɛ no ne sɛe ho mahwɛ no mede no ato adwuma mu me na mede no sua adwuma Wohwɛɛ no sukuu? Mahwɛ no, ae. Ɛna owie duru sɛn? SS no koraa wantumi wantumi ankɔ. Ɛna ade no to adwuma. Ɛna ɔde hɛ wɔ wɔ. Ɛde adwuma. Etire. Nti ɔpɔn ne ho. Ɔpɔn ne ho ama wɔ bue ne shop. Aw. Ae. Ɛwɔ ɔwɔ akwadaa. Ɔwɔ akwadaa. Na ɛyɛ dɛn na afei deɛ wɔhwee mu a wonte ne nka bio? A wɔhwee mu a mente ne nkyɛ sɛ Mente ne nka bio kyerɛ sɛ menhu baabi a wɔwɔ na meyɛɛ sɛ ebu meyareyɛ no ma mema mo nua nkumaa no ɛn sɛ memfrɛ no na monka nkyerɛ deɛ aba ni. Ɔfrɛ no ɔka kyerɛ no sɛ wɔnyam wɔntumi mfa mforo kaa mma. Okay. Na wawale yɛabɛyɛ ne ho adeɛ ama wo? Ma deɛ ɔbusa sɛm ɔne bɛrima bi na ɛte awo mmienu sɛ bɛrima no yɛ kɔkɔɔ sɛ ɔyɛ tuntum meni no bɛsi saa berɛ yi. Ne mma no koraa ɔwo first one deɛ ɔbaa ɔdi kan wɔ ba bɛrima no ɔwo yɛ ɔsɛ ɔnye mu a wɔntumi mma no sɛ ɔwo kwalaa sɛ ɔwo bɛrima sɛ ɔwo ɔbaa ma menim kwalaa no in fact medwene ho a aha me ɛyɛ me ya papa a maduro nyinaa saa ma mete wei sɛ duro no manyɛ bia no ma mentumi koraa nna Nti mepa no kyɛw, ɔpɛ sɛ mewu ka wɔ maame ho anaa? Nti mesrɛ no, ɔmmra na ɔmfa n'ani kɔsua mɛhwɛ na ɔmmoa me kakra, mesrɛ no. Nti wotee ne nka mfie asen ni? Mfie nsia. Ah! Kyɛ sɛ ɔmfrɛ me koraa o, Agya ɔmfrɛ to me. wo na asɛ anibere ne so. Mate, ɔmfrɛ me. Ɔwɔ Ghana ha yi aa. Ɔhyɛ Nkran, mennim borɔno a ɔwɔ so. Ao, Afia, Maame Sapɔmaa, na adɛn? Enti yɛnhwehwɛ no mma wo. Maame pacho aane Momfa ne mesrɛ. photo no nto so sɛ obi nim no a. Ɔdawuro Na mma. wonim ne number? Ne number kyɛ sɛ me frɛ nkɔ Ah! ɛnkɔ koraa menim sɛ ne phone ayera sɛ asɛe koraa no nso a wɔ so mfrɛ me. Onie. Yee Maame Sapɔmaa. Ahaa mpakyɛ wɔ no a me ba wɔ ne wɔ ne ma me ne na wɔ maame awuwɔ no agye sɛ aka me. Agye sɛ nka me wui koraa deɛ ne nka wɔkɔyɛ awisia ma Oh. nti mesrɛ no. Na gyae sɛ wo ma no yɛ sɛn? Mafa ɔbaa bi ne na wɔ ne ɔmo yɛ nan. Wei na ka wei na Nyinaa ka mu a nsu. yadeɛ ku nyinaa mu ntrɛ nso no. Mo ahan mu nso deɛ deɛ nyina obiara deɛ mu ɔden. Ghanafoɔ mɛɛma ne atopa deɛ. Wei no wo ne no awo sɛn? Deɛ me ne no hɔ yi ɛnan. Nti ɔmo deɛ ɔmo susua. Ɔmo susua. Na gya no ɛsɛ a woyale a wɔn nso yɛ susua wobɛyɛ no dɛn? Ma sɛ nti na wei deɛ nka mɛyɛ mfɔɔ so ade ne so ɔno nso abaayewa ketewa sɛ deɛ ɔno nso ntumi mɛfa saa situation no ɛgya tie ɛma no ɔho mo wu yɛn a ɛnyɛ compulsory o sɛ yɛn sɛ kyinkyin atwa nti ɛyɛ abotere na ɛɛ wɔde aboa wo na wahwɛ wo ba six years mo mu deɛ emu wa. Wo papa no so nko amfrɛ wo mpo anka sɛ ɔyade a, na wei deɛ waka kyerɛ wo sɛ ɔyare. Wommɛhwɛɛ no koraa. Nti wote sɛ Sapɔmaa papa wawu a, womma. Eh? Agya, na wonnim barima no nso ho hwee? Mennim no, sɛ ɔyɛ tuntum sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ ma mennim no. Ao. Wo ne no awo mmienu o, mmienu. Wo papa nim. Mennim bɛrima no, bɛrima nti ɛyɛ a wɔfa me ba ne na wo nti wonim akwadaa no papa ne nti wafa ne na wode ne hyɛ hɔ nti ɛyɛ a na Ghana mmara nti ɛyɛ. Sɛ Nyame yɛ adɔ Nyame nfa fie o sɛbi sɛbi bra yɛse yɛfa nipa nyinaa o ne yɛnfa yɛfa adeɛ nyinaa o yɛnfa nipa kwa sɛ biribi to akwadaa yi a ɔba bɛbɔ abusuafoɔ amaneɛ eti kagya wo baa sɛ gya yɛnhwehwɛ ne ma wo. Maame pakyɛ ane. Ebi nso ɔno nso ɔnte yie o ebi nso nneɛma mu nyɛ ma no o ɛno nso wobɛ ndɛ yi. Ma sɛnea obi a sɛbi o ɛɛ woyɛ wɔ w'adwuma deɛ dan aka ɔde no ɔlefɛ fa bɛhwɛ me kɛkɛ Saa na ɔde ahɛn hwɛ wo me papa yare. mo fo ani hunu bɛhwɛ me wae ebi awerɛkyekyerɛ bɛma me koraa biribi a Ao. ɛyi mesrɛ wo ɛno nti na mebaeɛ mepa kyɛw. Anaa woayɛ no bɔne bi. Menyɛɛ no hwee menyɛɛ no hwee mentumi nyɛ no bɔne da Ao. me ba no no. Na wo ba baako no, ɔno ɛyɛ dɛn na ɔfiri mu no? Deɛ ɔdi kan ɔfiri mu no, yɛsɛ awɔ awoɔ so. Oh, ɔkɔ awoɔ so. Awoɔ so o ma ɛna ɔno ɔno koraa no meyare no meyare na yɛfrɛ me sɛ ɛno koraa maa mepɛ so ɔka kyerɛ me nti obi ɛna ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ Kevin. ɔba no awu in fact wɔn a nso mu a hɔ no aka meto no mum ɔno akwantuo mu sɛ yaa ɛna ɔno awoɔ so ɔwuiɛ. Kevin. Kevin, Menim na abae bee ne deɛ. Fa me money box no esi brɛ me. Na me nso me ho nyɛ den. Ti agya yɛn hwehwɛ ne ma ɔn. Maame paakyɛw ane. Yo. De nyame di srɛ mo. Ɔmɛhwɛ wo. Ɔmɛhwɛ me a wala mfuna mɛhwɛ me. Wai me pa kyɛw. Nnuro no yɛ a wotɔ ne sɛe. Ma Nnuro no bɛ me ba bɛɛmoa bi na na kɔgye brɛ me na yɛ na pressure nyinaa pressure deɛ nyinaa kora wom yɛ na mo sɛ pressure sɛ me gyaa no mpɛ mmoa mmoa me hɛn nyinaa bi ka ho hyɛw. Bisa champɔn blɛ mu ɛ me werɛ koraa ho aw. Sɔfo maame daase sɔfo maame hmm papa yi wɔba bɛ wura ɛdɛm ha sei na kyɛ sɛ Tubu o. Agya to bo no ante ano. Wama me werɛ aho paa sɛ Kafra, kafra. nka yɛde camera to no so na Na nka ɔmo ɔwura hunu ha sɛdeɛ a, ɔnante no a, nka nkurɔfoɔ bɛhu no na mmɔbɔ MC a no deɛ sɛ ne papapapapapa. ada ne ɛnoe na ɔmo Kyerɛ gyinagyina sɛ hɔ. awerɛho. Nyɛ adwuma bi a Ɛne ɔmo sɛ yɛ nka no. wɔmfiri ankɔ no na nka ɔnya ne sɔfo ma no kakra. Sɔfo maame, yadeɛ deɛ nka yɛbɛnya a nka yɛpamo no. Na ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi a wonka bi nhyɛ mu na saa yadeɛ wei sei Ɛba bɛka wo deɛ a, na kyerɛ sɛ. Misa Kyampong, ato korodo o, ɛnɛ nye ɛ, menni hwee, agyerɛ me me money box, ebie so nyɛ paa kra ma no, wei deɛ ɛbɛyɛ dɛ abie, aha yɛntumi nsɛe no, ɛdeɛ fa kɔsi hɔ, fa kɔsi hɔ na kɔyi me pɛɛse no bra, ai, mpɛ kakra ma no no. Sɔfo maame, wahu sɛ papa pɛ yi, ɛne sɛ wɔwɔ yere a yɛ a wɔne no teɛ, wowɔ yere a ne no teɛ. Na na wo yere no sɛbi sɛbi wɔyɛ adwuma kakra but nkwadaa no so yɛ Ɔno nso nnan. yɛ ade. Diabetes. Oh. Yee. Na mo ara mo mo ara mo wɔ fie a mo te mu. Wotumi sii dan. Ɛne ɛyɛ ah na nka wei deɛ nka mo de ha dan anka. Ahaa oh ka kakrakra oh. Watumi ahwɛ ne ba nɛɛse tumi sɛ wɔbɔ ne ho mmɔden. Na yadeɛ na Ao! aba ab ab ɛɛ ɛɛ aba abɛto no kwan Asɛm mu. ni. Wode no to adwuma mu hwɛ. Ma Nyame so asɛm nokorɛ memfa nsie Nyankopɔn meka nokorɛ wom hwɛ me ba no na me ne no teɛ ɛna me wale foforo meyɛ sɛ ka mebɛfa me ba no ɔmo se menhwɛ no ne maame owuiɛ no sɛ menhwɛ akwadaa no sɛ ne menhwɛ no deɛ momfa m'adeɛ ma me ɛna medi ma no bi adi maame no ka kyerɛ me sɛ mede ne kɔma me yere a Ɔbɛma no bɛpoison me yere bɛpoison no nti ɔma memfa akwadaa no nkɔ. Ɛna me maame a mede no too no sɛ saa na ɛteɛ deɛ neɛ ɔbɛfa no ne no akɔtena. Sɛ ɛtɛ na ne maame me maame no wɔ Nkran na ne mma nso wɔ Burokyi agya wɔn bɛsi fie wɔ Nkran ma no. Ne ma ne nana ka kyerɛ ne maame ka kyerɛ sɛ ɔmɛfɔ no ankɔ nkran na sɛ ɔde ne tena akuraase deɛ a ɔma akwadaa no ntena. Nti ne deɛ ɔno ara de ɔne ne maame no ɔne ne ba bɛtena me ba no bɛtena ɛma sɛ ɛtɛ na ne nana no tɔn nam ɛma ɔne ɔsoma nana yi atɔn nam saa boa no saa na nana no yɛ sɛdeɛ. Enti agya akwadaa no de no to adwuma mu wohyɛɛ no. Mehwɛ no mese ma maame sɛ mehwɛɛ no me na meturu ne sɛ ɔbɛpɔn ne ho me hɔ na ɔba bɛgye sika 1.5 Sɛ ɛhwɛ koraa mekɔbɔɔ besia na mede maa akwadaa no ɛna abɛgye kɔ kɔbɔ kɔpɔn ho. Wahwɛ no. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nua Sapɔman baabi a ɔwɔ biara no, ɛnnɛ ne papa nisuo na ɔde te studio ha. Ɔnnan n'ani na ɔmmra mmɛhwɛ no, na sɛbe ɔte sɛ wawu a, ɔbɛbɔ bosea de aba. Nti ɔmmra na ɔmmɛdidi na ɔmma papa no bi nni. Ɛnyɛ fɛ, my lady. Ɔte sɛ wawu pɛ, ɔde abusua bɛba. abɛsusu denden wɔ fie hɔ. Ɛnnɛ yi a wɔte ase a ɛwɔ sɛ woyɛ biribi ma sɛbe ɔwɔ nhyira bi a ɔbɛhyira wo no, wote Nkran, Nkran ne Kumase ɛkwan bɛyɛ a, yɛ nti wontumi mmɔ hwii mma mmɛhwɛ wo papa. Na sɛbe my lady, duru baabi a ho, saa awadeɛ mu nsɛnsɛm no nso tumi de nsɛm wei nyinaa ba. Ɔn, papa yi ka n'asɛm yi, saa awadeɛ a ɔne ɔkɔwaree foforɔ, ɛmu ɛyɛ nsɛm bebree. Nti akwadaa no ba a ɔma no, bi a ɔno nso wɔ deɛ nti a ɔmpɛ sɛ ɔba aba abɛhwɛ ne papa. But ne nyinaa akyi no ɛnnɛ no yadeɛ aba nti wanya biribiara mfa nkyɛ na ɔmmra mmɛhwɛ ne papa. My lady meda ase pii. Agya, ɛnɛ me ho nyɛ den o, nti wo deɛ mɛma 500 wai? Ma Nyame nhyira wo. Fa kɔtɔ duro no bi. Nyame nto nkwa nna mu. Mm, meda ase. Nyame nhyira mo ate. Yo. Nyame nhyira ma. Tena ase, tena ase na abra mpa. Agye ma nana, ɛnɛ me ho nyɛ den. 500. Na wonni health insurance, pressure duro no yɛse wowɔ pre health insurance. Mewɔ bi. Ɛyɛ, siesie ɛfiri. Agya. Yɛ sɛ aduro no ɛfiri na afei deɛ nti na so yɛ sika ntɛm ah stroke deɛ stroke aduro pressure duro. Stroke o na me ba no gye bi brɛ me deɛ ɔne tɔ me kura no menim kwan a ɔfa so a deɛ me sɛ ɔkɔ nɛɛse no ɔno ɔn sɛ ɛhɔ no yɛn post no nso ba ɔkɔ hɔ kɔyɛ adwuma kakra kakra nti ɔyɛ a ɔgye bi brɛ me ɔde baako nkora ɔyɛ a menom wie asa ɔno nso yɛn post no ɔnya sika kakra tɔ bi ama me. Nti na nti yɛtɔ ɔtɔ menim kwan kora ɔfa so ɔnyɛ sɛ sika kora tɔ ɛma me. Ma nyame nhyira mo nyame nto mo nkwa mu ma yɛnim deɛ woyɛ sɛ mehwɛ wo wɔ mfidie so mehwɛ wo paa ma woka nokorɛ nyankopɔn bɛhyira wo Nyame nhyira wo nhyira nhyira mo adwumayɛfoɔ nyinaa ɔmma mo nkwa tenten ma me mo yɛ ade mo sɛde mo si boa adasama no Nyankopɔn na ɛbɛtua mo ka Amen. Da mo ase. Amen. Hwɛ no wante ahwɛ. Yee. Ɛdi no. Hey, Abrampa wɔ yate ahwɛ. Na 500 koraa nso yɛde a ɛgya ho wusu sei. Ɛdi anko. Ɛde ɛmu oku na ɛhyɛ nan nti ɛno nso ayɛ asɛm ama yɛn. Yoo. Yee ɛde no. Kevin, bra bɛwɛ sɛ yɛbɛtumi apeke kɔɔ mmienu bi a. Adeɛ ayɛ deɛ ate a nneɛma tete afa so. Hmm. Awerɛhoɔ.